say gay any lesbian ɛyɛ illegal ɛwɔ Ghana mmram nanso abrante bi a friend Bernard Amponsa ɔno de ɔsɛ gay ne de ɔbɛyɛ ama kyɛ sɛ wenya obi bia anase ni age mate eni ni endi nanso akwada we di 15 years ɛna kyɛ sɛ wachi akwada yi kyɛ sɛ na ɔde awowo no trum sɛ so ebusuafo me no mo kase asɛm na akopia mu ɛwɔ court a abrante akodam 21 years kyɛ sɛ ɔbɛba no we di 45 years we wasting a life na ɛwɔ prison kyɛ sɛ ɔbɛba no de ne akokra poso bi kra no ne ho enye obi akono ebusuafo ntwemu a yenyan ne sɛ na akwada yi na Bernard ho a no afrɛ no ɔsɛ bramfie hɔ akwada yi kyɛ sɛ ɔno susuro ɔsɛ sawamba meku na kyɛ sɛ asɛ ɔtrɛte akwala no ɛno ɛma akwala no eyem hyin ɔkasa pɛ na asɛ akwala no afa so akɔ nanso asɛ ne maame mu start ehun symptoms bi ɛwɔ akwala no ho kyɛ sɛ ɔte hɔ kakra na ne to ɛsoso ɛno ɛna kyɛ sɛ awofo de yebisa no ɛdɛ ɛna ɛto ɛna ɔde nsɛm no nyinaa ɛtudwa nsɛm no ekopie mu ɛwɔ court a kyɛ sɛ Bernard Amponsa ɛkɔdi 21 years ɛwɔ jail ebusuafo mama yɛntie nsɛm a ɛkɔɔ so ɛwɔ court ɛmbra kan ni nyinaa de ama na ma yɛmpem so na yɛnkɔ yɛnim abrante wɔ mfinhyia aduonu miɛnsa woni adwuma yɛ wɔnam bankyere saa sansa posifo kye ne ebisa no ɔse memenya adwuma nta posifo sɛ ɔyɛ unemployed yɛ friend Bernard Amponsa fresh young boy Bernard Amponsa ene ne court ahwe nanim saa se Bernard yakɔ food trial wie asɛm ne suafi atwa mu no na Bernard fa wo fa hyehyɛ mpacho bra behwe boy no ebia na anim no we court sentence no 21 years mfinhyia mako aduonu baako ene yɛse wɔnkɔnkɔ twirim yopo ɔne obia enche ene sensa wam ne yɛde ne ko sankafo ne yɛde ne ko wakɔ akɔtwirim saa wakɔ akɔtwirim saa wɔ hɔ 21 years ena yɛde apem ne tri so na ne nyinaa ne sɛ abrante a yɛfrɛ no ɛyɛ Bernard Amponsa a wohwɛ no ɛwɔ Angel TV so yi wɔne abamu wa kuma bi ɔwɔ mfi ɔwɔ GHS 3 a ɔwɔ mfinhyia edunum abamu a sɛbe wɔkɔ sese no ɛkɔfa ne to no abrante no wɔ mfinhyia edunum yɛsɛ wɔfa abrante ne to wɔwia no waka kyɛn sɛ wo de wɔ bɛma bobi amane na abɔ na amane a wo bɛte paw ɛwɔ hɔ na asɛm ne nkyerɛ mu nyinaa ne sɛ March bosome no ɛyɛ afie atwa mu mfimpi mienu ne aduonu miɛnsa emu a ɛna abrante kuma a wo mfinhyia edunum a wo GHS 3 wɔno anadamfo ɛka kyɛ ne so me nso me wadamfo bi na madamfo no so ɔpɛ wasɛm paa ɛno so yo saa enti agya madamfo nso sɛ ɔpɛ wasɛm de a na ɛsɛ nyinaa yɛ adamfo ti mɛma miɛnsa ɛno mafa adamfo na adamfo ni mu a ɛna ɛyɛ Bernard Amponsa ɛkɔfa na adamfo no ɛsɛ ama brakwa mpɔfo me madamfo ne agya Paul ɛna agya Paul nso adamfo ɛne yɛ miɛnsa nti me pɔn a na makɔfa agya Paul adamfo na wɔde no abrɛ me ɛyɛ ba mu a ɔwɔ mfinhyia edunum no ɛna ɔkɔfa ne fi school da koro sɛ ɔma wɔn nkɔ fie na agya wɔn nkɔbɔ nkɔmɔ ntwɛn na adamfo no wɔkɔduru yɛ na ɛmɛmu a mienu anka mudi nkɔmɔ 15 years ne 23 years na sɛ wasɔ ne nufu kakra wɔsi bra me mpɛsa na wabɔ ne to kakra wɔsi bra me mpɛsa na ɛsɛ obi ka wɔsi agoragoragoragoro saa na wɔde amono ɛwɔ hɔ a na no na brantie wɔde yɛ ne saa na onye ebi da nti ɔne ɔsi mogya tu no fa kyɛ me na sɛ me ka ne sɛ de si court dem a na wate aseɛ ɛna brantie kyɛ sɛ wayɛ ne baako ɛna ka yɛn sɛ wonim na akɔka meku me sɛ wonim hwɛ m'anim ɛne meku afiate asefo asase so na abrantie ɔde ehunahuna saa na wasan kɔfa ne second time abrantie gye ne ho baabi a wɔso wɔ bɛma de ɛkɔ wokɔ a de mɛyɛ ɔno rɛ bɛho ho na 3rd October 2023 na wasan kɔfa no na 19th October 2023 abrantie no hwɛ a afei de ɛkeka kɔ no na ɛne enyan ɛna ɔbɔ na wofo amane a ne nyinaa yɛ akɔhwɛ video game yɛ akɔhwɛ video game ne abɔ nkɔmɔ yɛ akɔhwɛ video game ne abɔ nkɔmɔ wɔtumi ya no atwe knife ɛde asi ne so sɛ raw trousers no wa raw boxers no wa raw kuntrumu wan kuntrumu a ɛne de me de bɛyɛ no na wayɛ na de agya wɔde afa n'akyi saa ɛno ne yɛkyi abrante Bernard Amponsa
ko edu mako and 9 ye de boy no threat of harm say what no we cry a threat of death say wo popo na ni che ne say wanye ne mepese oye na mekum eno eye baako eno achi on natural carnal knowledge say okofa ne to ana say ba bia nse say obema ene oba adakora wo de kofa ho no eho eno so ye baako ena eno achi defilement eno so ebia so na no ena brantie obupu ni ti o se menya bibia sa ena court se ebebo awram court no hwe asem ni mu nyina awie ye no ene ena court se Bernard Amponsa ne waye no eye enyambra nsem pa enti na koda afiase mfinhia mako aduonu baako na fasu anyansam na detective chief inspector Simon Tekpo wono ena na asem wo kura na wo frefra dansefo ba asem mu ma ene abrantie kuma no wo mfinhia edu enum ebra asem ni si afie twam no ene wono a nipa bonfo a wo che no eye ne nyado asa Bernard Amponsa ene court say onko afiase mfinhia mako aduonu baako 21 years na opie ba wasua nyansa obi ba bema wanko ankwanko ye ne saa ebio ebusuafo aha attention tv like video ne share try me comment section ho na ma afoforo nso enkebi midi edi Fatima makra